Ghana this year any wiase man nyina medenchia soronko emamo obi bia wotemenka enede eye wutwi chirechirefo Owura Manu na wotemenkan botaye enti a wotemenkan se yebebom na yesua ade ekwan soronko kwan so yebesua yetwi kasa no esanse kasa no se de yesika no ene se de yedi yesi etwere no enyepe ensonson ye kese ewom enti menam YouTube channel ya mato ne din Twi Master so ebe ma yesua de ye na ye din kita ho ye de twi kasa no mumra no ebegu akwan mu ye de be ye adwuma ama wahu se ampa ye kasa no esese yesua ne ye kire ye mofra ye na ya anto ya mamra so anya dai antwene esanse ekame akoye se obi ka brofo kasa kora na nanofum anase enfum so bi be ma ye ta twetwe no sense nipa no ka yen kasa no ase no eno de ye nyina yagye atum enti bomu na di machi ebere yi mu YouTube channel no Twi Master enti wo de a obeya no se obe subscribe na ebere bi a me de adesua ne ade kire foforo ebetum no obetemenka na wahwe so asua na ye nyina ya bom ate ye kasa no na aye neje ene ahomeka na boa yen ene ye mofra nyina medawase